Nipa Odasanii nyakra. So Odasanii. Nipa Odasanii yo. So Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, Nipa Odasanii yo. So Odasanii, Nipa Odasanii nyakra. I'm powerful. Uba hamiti machia would da. I'm here, me father, see home cool. For only one coming in put and kaja. Kaya baha. Oh, yeah, mammy. You fear you won't go much and me, say, I will ye. Adie. Shall I know? No one and I will say. It's a net, Jimmy Banama, the chow. Buy a man shoe. Oh, dear, I'm in the mud to man. Oh, mammy. I'll send you back. Medicine will near me be home. So, I didn't know about Basia. I went in now. But when you say ya, it's not what I say. It's one year now. Once, no what I say. I was with fluency. Wouldn't surprise me the coffee. So now why will you so about it? Just wouldn't surprise me. To Miss Rowabayo, when you know what? Mamma, I put so to me, I say in a crowd. Oh, I know now. Aye, oh, mamma, dear silence. Hey, men, saying whom my am to say. Many I say, my am when you da home when you would say, ah. Woman, and turn my fire back. So, 240. When you get to me, sugar, what do you? What? Piano. 2 hour name. Now, Master Kumafono, Mujina, you were Hania, you were Hunia, Abby. When you are now, I will near me be whole nip a bit more. You feel what you are mobile. What? You two for said a man, maybe 2 in the bathroom. Why? Flat. Is a woman? Why was you are dear? Akuma, come for. Why, man, you fear? Yeah. Why, man, you fear? I don't, Madame. If you have Emma, hey, we are who be Gremo. I didn't know. Me mafia. Now what do you have? Hey, Papa, we uncle. Maybe Uncle no. Mamma, my dad, and I didn't. Nothing must say it. I don't know what I say. Master, no, what's in it? I know I say no, what it. And a panion, you know what. The penny, I know what they are. Thank you, I say. I wish I know who's him would say. Miss him? Me, I would do. But you have what kind of Concoin Sunny, but Graham Concerning Graham Menachel. Now put up Benny. But Yakoka. Well, about what I saw, I was him. Well, about what I saw, but what do you say? I'm messing about it. You, ma'am. I want to buy me a bonko. What my have you? What boy? Some is here. Some a year here. You watch the gentleman. No, Brady. We know anybody. Brady, so we be Fiana. Walk on, I would be a year. One corner, I have a woman a year. Walk a combat, yeah, for you. Oh, boy, would young code you? One of them, I should be there.
Wo bo a nyina ye wabusua kuro. Hui. Ya no wabusua kuro wa ba ko wa. Won ka ho. Ti ko me dem ya wo so be dew ya abodom e. Wo wa de. Me ni ba. Ya o chere. Me se ba no. Wo fura busua be. Ya abodom. Utu we sen kan ye wubusua ni kwa ne wa wanda pa. Nkeye. Wa ni bere. O bo a ya ka. Me ma ni bere. Radio wa chere. Wo wa de wa de. De wo chere. Ko pa wo de. O bo a ya abodom e ko chi ni ko pa wo ja pade ye. Wa no to dan crofon ru amwa bire. O we. Akwa me dem ya so be dew. O bo a ya abodom me ko me dem ya so be dew. O ba ye. Eh. O ba ye. Me ba ye. Ba fo. O ba ye wonu ko. Mu to kwa ne ya ko na nka. Kuru. Ya tsa na ma wa nya bie. Ya tsa na ma wa nya bie. Ya tsa na ma wa nya bie. Na sewo. Ana hasewo. Oh, wasa kure mu keta sa. Ona na wo Ame boda. Baye ya. Asuma na joni ya wiya ni anwumere. Baye fo ya abodom e. Nani ya brade. Ana mesa. Kuna ya dwaman. Dwaman dare fo. Jamanti. Woje na firi koye wa betena ha. Na wo ha fo awade ye. Ya cha na wunya bi. Na sa me mpeni ba na mo. Wo boa, wo reda, da no yesisi wo na wusu ye. Bai fwe. Ya ba da bai fwe. Ya cha na no wanya bi ya ni. Wo ye fo na kai. Me no. Na me nya ba fu nti ni wa bi. Wo ka ho wi. Ya ma ka sie nti no. Na wusu. Wo boa. Wo nu afo akwatwa mo na mo amon kwawe. Kwawe. Wonna ma wa prafam sa Sudanda. Obeye ko. Aya kuma. Oyan kono na. Eh. Na utumi yesa nyina. Say ya kontokwa. Ah kuma. On sanu adwuma so na krondodo. Na de wo ye de say hu. Wo boa. Wo be fa. Davi. Akuya mo aboa. Ado di bona so. David. Won't you so one more chair now, my maybe. Nanka over that na mo. Me media. Maybe how did you bonus? Wo boa. Wo go mani mu asekwa. Wo be abiani na akoduye. Wo be bonni no se na akoduye be makuma. Ebu bi da me be fo. Wo be yoko. Wo be yo. Me be fo. Ago. Na obi ni ofia. Botima. Botima. Hey, Ofa. Ya ya fra botima. Ah, just so why. The botima. Oh, Ofa. Na se kwa be fie na wo bago. Ti wo se me pie be hwe ni pakro. Ma ba yuram. Ma ba muram me nim nya sasa ma ba fi. Kuzi hwe huye. Wo tu madam wo e fi anyina no. Mini nyina wo. Hwe huye. Ati. Hwe huye. Bo ma no we. O wai ma. Ofa. Omo kwa bontim omo kwa kodi agro. Omo kwa bontim omo kodi agro. Ti mi kwa bontim o se sia me hunu. Eh, daddy. Omo konsuo na no mum. So. Asaba de bia me kanu no. So. O kasa do wano efonfom. Wo ye de papo ni. Wo ye de papo ni. Wo nim se o konsuo mo ekosaso e na so o kwa bontimo kodi agro. Teza o too much me boa. Ya me sa, so wa na wo rehwe boatima. Ana me kire se oni frempoma nyina kwa ne ko. Ayo. Omo kwa bontimo omo kwa kodi agro. Omo bontimo. Ana mo ozum. Ofa. Me wo dem. Do no mo kan ma sha dan ti asempoti ano. Obi ka asasam na no o ti akabi. Obi ka asasam na o antini akabi. It is so why. From konsuo na. Omo konsuo na no. Eti me ko meto no. Ah, me kasa wonte. Pampa choro han. Me ko da so onu wa due. Vai, me ko.
I don't know family problem. Huh? Akusia. Edebasi. Mfa mpabwa me mpabwa na hye me. Mpabwa na hye na me mpabwa. I didn't know yaso so ofia. Ti se opese do asem bam. E dey na ojefi mi wo ha. E dey na chese mpabwa. Mpabwa na hye na media. Fa me mpabwa ma me ro me mpabwa ma make an auntie. Wo je o san so hwe me ni mo. Abebe se he. Fa me mpabwa ma. Hey. Anya mpabwa ni. Huh? I don't know where you woman asa. I don't know how. E dey na ha me sese. Wa fa me mpabwa no hu ye. Me dey ja me. Umu ade ohu. Me nim jobri ya bi. Me dey me di matem. Wo se dey? Me se me di matem me kan wanti. Me nim di wa. Ai maka. Maka. Wo se dey? Mama. Wa de na wo. Person fubia wodi wa ha. Wa ba. Abebese mpa bo ahye no. Wo so di agudam. Chinchin na abebese pa no de ne ma wo. Nkwa wo ye hwan. Yaw. Ati na won sa bo wunia ba so. Mama se mfuna wodi ndi wa hu ana. Yaw. Bibi wo ya wo gina wo nti. At the front and time way, so me na bi so ade way. Ni pa fa wo nti. Wati ati na won sa bo wunia ba so no se wan fere. Yaw, Mama nipa na gina ho wo nya bibi o. sa samayo. Sa hunhumo, we o ye nipa o. Wo se yi wo ya madia. Ade aba ya hye. On se de bi am ka se wo ni nyansa. Jimmy pa na wo wafa. Wuti koton wasi wo beti so kwa. Wan fari wo nua ba yi. Atimi atena won sa ade abon. Abebrasa. Wo ba fia ha na me hunu se. Anya de papa bi na abaye wo fia ha. Se man hye wo de mpapa mu na bebe fia ha. Se si a so de tra beto anuanu mintam. Anya dia me no mi na be se fia ha abebrasa. Wo be ko. Wo ni ba bi ya okọ. I don't know how to tini pasa. Wo che wo mutan abebrasa wo be ko. Mati. Meko. Ko so de wo be ko. Efisa me no mi enu ye nsme fia ha. Wonti ya wa boni ni aba. Ani o so ba me. Abebrasa ni o so bo me. Ma me. Abebrasa me se bo me. Bo me. Oh, Dabi, uni. What for me? Dabi changa uni. Pa kunya be si wani ani amane. Ofa, mama ndo ma unwie. Bibi ani e di amane. Hey. No fa si chira. Ye. Na no me da masi. Hey, ofa. Hey. Meme. Ojewa. Menu makacho sa dwendwene ti so. Meka bia wo mfa. Ojewa. Menwe. So to me fo. Ti adwendwene de magya menwe bia. Udwene. Ugina wo nyina adwendwene na wo dwene menu. Udwene a. Enkosi hwie o. Chai. Makacho se jabi bia manananom. Awoye a wo sole a wo dwene ho yi. Me so se me ba ye breko. E wo se nka me so kra nka manyem. Eso minim se nananom be ye e bre semu. Eti susu e dwene. Mate. Me srew. Mate. Me ka bi eti o. Mate ajewa mate. Mate why?
Meno mesra wate. Mate. E wo mo se misade. Eso metufu a na wafa wai. Cha adwundwene ne nyina tugu. Wate? Mate okode me da ase. Wai. Ni brother na ma ya de. Yo, ne nana no mishira wai. That's Mamen. Alasa. Ade no wahye me ba mpese obedi so. Alasa, ade en bohye. Abo be na wo hye me amini so. Mamen. Aka chew say de maame awoye bia jaima nenka. Na sa we ya magya manaka. Ni we ya ni asem bia. Areto e wona nano mo nsem. Inti jaima nenka. Emfa once na ho abufu embere ukuru. Yesa adachi bi. Ubenu. Ababrese. Ase ne fia opeso tra me fa hodie so no. E wo keka koye de. Ababrese opeso tete me. Kuku ni jaya. Keka no su be jai. Inti jaima nenka. Ababrese. Opeso di mani wo fia o. Ade na opeso o tra me fa hodie so sa. Ade na mayo. Ade, ade asem. Ngoma. Bye. What's me? Okay. Uko shade wapi? Upia womu seme ya ade wo se usumi. Utu afa mefa kwa bontimu akodi abon. Madam semente. What ma? Uko nyefa. Ko ya ade wa bontin aba. Uko shade wa bontin aba. What ma ti wunu ya ba te ho a wo ya ade no. A wo be boa na mama ya ade no. Wo kwa abontin akwa hwade aba. Me semente me bezese. He what ma kan anu tu leja yiya no no. Ne tie ni okusi ka no na abofra wa no so seden a ye de sha ban mu ye mfa nche waduro. Ani o chire. On so ya kwa bone. Unu so woni so ade. Because I won't tell. What ma? She na ma tire me say wo so te. Ha? Kusi. Mami. Na den. Mami. Esa frempo ma te ho a wo ye ke. Wo bo atema waso a ho say o kwa abontia akwa akodi akwa. Le catch us about your banana, Munya Gania. We had the watcher of Hassi. Nka de nkanya simbi eche so ade asem wo da na. My patron Simbi no. Enya mesrewa. Bibi bi na wo kan no abafom kakra mesrewa la. What ma? Ye de na agugo ye benu de na de wo kwabonti agudi akoro. Me semente me bezese. Tie de wo keka. Hwe ye no antu na ensi abonten ho. What de make no? Beso dia ninu aso mu ate. Say me kwa bontia akwa akodi akwa. Kako ka trans na so nwa bani. Bla chona mra. Mo shige ya. Hwe wa honhono asa obepai. Nde dwaba nche no. Ede asa. Ai. Wo fa siru no. Oh funny eh. Ai. Treda. Bis udino. Ko pe se am se onya nti ase. Ade bi ebesi bia no. E treda no pati no. Ene e be hu ni ebesi. Oh fa. Nti udi treda no. Ase no. Sa. Ai treda. Na ba mi ankyere ma se da. Wonu. Ya nkyera wonu. Adade no we. Na se bibia bokọ kwa yemu die. Ofa, kwa yemu die bibia bokọ. Edana no masi. Na nyako nso so ba nso ne mate sei. Nyako ba yeso so bokọ. Sisi anana madaroma. Nyako guso a osun adeyo. Te no anu so oguso an se me dia bi. Obesuan adeyo. Menim se o aba no ebe ye bokọ se de oguso a wo ka. Ei.
Na wede mo fast ma me mfa kwenye nso na me musabi. De me wani putupuru na ja be free mawra. Fa. Me so de e ba ya aboko. Say na kwa ba be di ehwe. Ti maame o de kwa adwendwen mu ano se membra na me be somo na me soso mu kakankaka. E wa de yo ni ade. Bedua ne nuemu ni ade. Eni se me di abe. Ti me ba ya aboko. Me nso me dase. Na me da ma me nso ase. Mpanyin se obi ni ho a, obi nko ho na ma ho hyema. Sa. Ja wo fa. Wa ba ikura no, aboa me e kire se. Onso ba ye, mia na eja. Me di ha se no ma do kwa me ho Sa. Wo ba ya be so mu eja babunu. Tita. O wi asa prapra so nyina na ha yishire. Enti we de wa ba ne kwan so a. Ofa me dase. Wofa. Me dase sa wakasa. Sisi an men kasa me nku. Ma bat na sie. Oh. Mo fase. Men kasa ko. Why? Men kasa ko ko si se. Se dem di kaka so obi ni ho a obi nko ho. Na ma ho hyema no. Ba wa ba ikura no. Fa ba bi na beboa me. Nioma bi aye ntientia wa no ama. Bebe ye nkwan pa mo. Hey, sir. Na we nya ahondin mu. Sa me wofa. Ye. Bo ma ikura si die ni bi. Kwa ye mu die ni bi. Sa. Emremre nkwan. Sa. Pia. Ofa, la be na wo ho. Na me mpe bibi nsi jasuma. Manke o. Oni. Boa kaupa ne twa putunsu. Why? Na no pe hundidi ye. Me nya ni di. Afa nanka. Na oni. Chira dey. Ofa. Amenka we na ahwe na esi sanso a ebe ha. Hey, wofa ni. Wa be no. Me mpa jele. Why? Ofa no so ne di. Hey, woni ma jele. Hey, no wofa bi si de hu. Oh, anya wa chira da anya wa. Usa. Anya wa. Ajela na meka. Fufu no ho asem na meka. Hey, wo Fufu a dia chi so di be na nsa. Mo fase. Ani wa bi ko so a. Ese me no kasa. Merere. Mse no bi ko so no boat man te wana ninja. Ena kusi. Sebi mo fase no. Minim se de ositie. Ene se de osipe wo nyoma ententem. Nanso mesrewo. Adaroma. Brafom. Unuama ene wo. So mo ya de na nya wo hu kwan. Sebi wo kasa kire wo na wo tia wo mo. Nanso na bibia amrafom. Mesrewo. Adaroma. Unim se sebi obai. Se de wasi ashankwala yi. Asho motachu. Nanso obai ne den. So wa nye ne sa na wa nto obo ase a. Obenya wutirimka. Nanso de asam fufuro akoba. Mesrewo. Adaroma. Ani butan ti ama obai fie. Mesrewo. Why? Mate ofa. Je oka nyina mate. Na ofa kakra meka a kyerɛw ne sɛ de me yɛ ne menim sɛ wontem ase. Anso ɔkyena bi ana ofa obetem ase. Ofa. Nyɛ sɛ bia me yɛ asɔden o. Na emu potma de. Ofa. Me de bokɔ de. Anso me de me ni sɛ to for my potma. Kusi Ofa. Kamati. I'm sure Adaroma will be amrafo. Why? Wakanyina mate. Na na super muso. Why? Our room will some day also. Who can be breast or some mewa? Here kayo. And I meant here. Although to see us so we sanity. Opposite don't see opposite. Oh, don't you worry. Yantah, me di misuyo. Yantah, me transa me ho. Yantah, me di misuyo. Yantah, me transa yo.
I want to bonus a matildaasare. I'm a minty min conny bem. Yeah, they catch a mother from me. I feel them marry you. Me brother and Toga. Oh, don't tell anyone. Opa me say me a tanta debi. Ogu me ne was you nipem. O mama konguma nyankola ibedi me ko Canada ne tokwa. I want to bonnet is and crown and want to teach you and sada. And me maba. Yes, man, and then my bands so. Yes, man, the very what I did not come. What I am so. What I did. What did me? My father, me a chawana. Ujo mio. My busia told me a mawana. Unipa wonja wanza zizuda Rame renyina Sana yu brego Ebuzi ya udontino Hina abane sanuwa Yepesi ya kumyo Niye jime japandie Epesi ya semi